Ghana man ene dan mu akoya bodu message ya mu pim. Mse nyame adom nti ye nyina ye ho ye. Se de me ye ne da na medikan achia otumfo setu otoso mienu Asante man wura. Na machia ne nuanom osi ade ye kumfia me otoso nan tachiman man wura. Ne nua prekope. Na na kokofu man hen na dwaben man hene. Nsuta man hene. Ekwai man hene. Ene wona ekeka ho badu man hene. Amanten man hene. Obogu asankare ne wona ekeka ho nyinara ayokufuo ni nyina mechia mo. Machia me ame nananom ekwo nafo. Eye adanse man hene. Asokore man hene. Berekum man hene. Akurodie man hene. Kenya ase number 1 man hene. Ene wona ekeka ho nyinara. Na machia mejanom. In fact, me nananom no me refi ba ko emse ye ni hene eni hemanti mantimi ammo eye asokore mampon. Na afe mabechia mejanom nso so eye abretufuo. Asante mampon man hene nwisi ahene no. Na machia kwawu man hene. Mababechia eye chiman chidom hene eye kodana krobo hene. Mejanom ne won eye friend say abretufuo mejaba kokra ende minimpa nso wom eye adankranya man hene. Ebenyeri nyina na mekai na enso se den ya mekai bi na mabobo. Enne meka senka video aye ba beye no Berekum ho. Min nivieti na enso bibi bedi kan. Opani ba ko aha de ne mfoni ni dasu na ne video dasu ka asembi wa ha o se sante hene kan se emre yeni nkaso na ye nokre na emre yeni nkaso ne se emre Asante hene ba ye no was say enka of former Judicial Council of 3 members but one wa anye ne sa wo ye no ono a ne ope emre obetna aso no ene odidi na asem se opani no minim bebia wo free no e wo so okobusa ne hene no wo chereche no amamre ase. Judicial Council ye form no original House of Chiefs because eye ahemfo obia di ne hoso ene be hia wo ho enti ye form Judicial Council na assemba waka ni asa form bi or National House of Chiefs na assemba Judicial Council ye di amawon name of Traditional Council die ye form Judicial Council. The Judicial Council e formed already eno nti ye wo fekutere ye wo kontere akwamu nifa benkum chidom ankobia ene ne yekeka kan jase ni nyina yewo enti assemble in a traditional area sa nananom yi ena yede eja won na waka ho ase na wo hempon a wo ho no ede na no toso a na bibia wie mudi enu nti no ka se otumfo ba Kumasi Traditional Council no wa amfa saa eyi na anya adwuma opani onim se wo te se assembly ya ba wo de memfa just recent one Lumba nsem yi ba ye no on se nan ko pesen ko de ko otumfo ho na enso nye otumfo asem enti jasi fekuo mu na wonwo eye paakoso hene ana Lumba nso ye paakoso de hie enti jasi fekuo ena eka ho asem ehɔ na nanana dade so aba ewo ono jasi fekuo no sa wo nchichemu nti na dade so aba fekuo emu a ewo jasi num ena paakoso wo enti se asem bi ba
na se ekwa ahemfi a ana efikasiem eye manhia ni titiro no ekwa feku a ewo mu no enti yemfa nse sampa nsemi baaye sampa eka chidom fekuo ho enti otumfo de ma chidom fekuo se won kohwenka na sampafo na ase da bi nana asem we de ye pese wa wotena mu bi na woka enti nye fekuo asem enti eno mpo no wo ka no otuma fekuo we na fekuo yakasa na wode ka nsem nyinara enti fekuo we eka ne de na we akyeremu de we kyeremu omo nyina ka wie ansa na Asante hene edina no atoso saa na tie enti opani winim esede esitie say ye Kumasi Traditional Council na ehia wu say ye Asante Man Council na ehia wu ahensem ba saa na oka no afi mamemra Berekum nsem na mekan no de dikan ena no mi hu se Berekum mrantie ene mpanimfuo na wania bre na wo ye demonstration against galamsey eyade papa na moye mo ayade pese galamsey no de enya de ese yeso so ba bia enye mo ayade na eniama mienu ena me hu wo ho a me pese me ka ho asem de dikan ohene baako sesena se hene ebie na no ka se galamsey ekoso nyina ohema anim ho bi anso ni evidence we kire se oye wona na Dormaahene aba won paa ne bia evise se ohema a wonim se ohene ni ho a oman bia ohene ni ho a ya na ohema ene hwe akiri ema no so ohene ni ho kra so ohene tias na emo bibi nti watu kwan a ye wo ohene a ohwe akiri empempi ya no one ohema ni nyina na ye bibia bom na ukoba bia na ohema no wanyini ni mpom aduru ba bi se waye mre enti ya na akoye the acting president na ye bibia but ohema ne tiapode a acting president will do bibi obeye bia and he must consult the queen mother eno na mra na denkyira enyansi hene ana na amaye nsu a Sara eye denkyira hema hwama ne man akoyie na amanfo keka nsem hunu no fi se na wonim se de amamre ne sitie akonwa ohini ni ho a ohema nhwe akiri eye Asante hina konwa nti na se no na ye abanwa no eno firi wa baabi a ohini ni wa ohema no tiapo a otimi hwe akiri onne ahemfo a ejina ma ohene no na wo ko badwam dia ene na ahemfo no aye friends say edi anim no ohema na di achi nanso na akonwa na nkasa de ho ntoto ye de ohema no na ehwe etoto ne mpanimfo no na ekabo eno nti se wo ye Berekum ni de hye a wo ye ohene na se bibi se yi koso a enye social media o eye ohema no ahemfie ho na moka na wasa ka se mpo press journalist ya ohema no frɛ no na omokoche nkrofo bi no omoye galamsey ni nyina no eye just enye no kore aden ena moamma ho kwan amana na Dormaahene esɛ mosa ave mamemra abrantia na o kasem se minim se ni din se northern name kai amenfa se enkramodin die ana na odi ayi nanim a o kasa se mo traditional council mo organize jumadi ati sei dia ye de yetamu achi na emo ye mamu 2 months mo mfanyi ye hene mayen odi ka abrantia na emom de atie nie enka Berekum akonwa ne nkomo asi dadaada so bisa akonwa bia to a ohema na yi hene
Nana hema eyi hene oyi abrantie ode hye brantie es edno ene atrankonwa no edno ko se ode na kwa akochia ekokire sante hene na afi amamre kwa so ode na ba Berekum no aba be swai dientia sante hene yi ne representative ba nyina ne se nyese wo pa je se oniwa wontimi nyo enam se Berekum eka Asante man ho nti no e wo so obeswai ekire sikadwa ba edie ne bedi adanse se wo ho kwan so betumi eswai ekire sikadwa eso odi kan swai kire ni kuru eya adehie no ne man adehie no ne nananom enti e wo se Sante hene representative wo hu se ampa wo swai akire ne man ansa no amanokwan amana beswai wo manhia timre bia no wayi o hene no wode ne kochia Sante hene na wapene na nananum bi am wa ba beta akire abra wo swaya che ne kru na wo wia wabebo amane se ampa wo swai ansa na watimi akomanhia akoswaya kire sikadwa ebra na hema de odehye brantie no koye no ene binom so pagya wo monsa se wo ye adehye ne bi na wonti ase se na hema eyi saa nipa kro no odehye kro no na omo so di obi koy na hema ansum se na hema se wonye ade ase omo nso nim se omo na hema nyina ya ade kro enti akwa na Sante hene se na hema di omo kan ye no kre na hema se no kre odi obi bai na enso so ni ba kro no onye ye moja mo amunim Berekum abakosem no se munim de atia ne se asokore dom asokore fo no etene ye tie from asokore dom tene eyi nana poku are do onko se monko na monkonko wen na se domafo eni sumafo ne jamanfo ne ka won ho mo aboy amane ne ne wo aba abeko no okodru wono nana kwa akutie ne di o anim okodru wono no wobre en wanyanam akum na nti se de ba bi owo dada sokore dada mu ho ti no se ahade ye bre ne yakum nti ye frɛ ho Berekum okodru ye no nana kwa akutie free mu no e free ho ade no kodi ma ho akonwa no kodi ma ho nana kwa akutia e free mu no e kire no wode ma wo ne ma ene di ye na ne ma no bia okodi ye na fe akonwa no free adehie num ekodi ye ma no ho for over 200 years almost 300 years ansana adehie ne de call court de call Supreme Court kan ye adehie no de call court kan ye kirechire mu no na aban buaye court ni buaye hu se adehie no wona won dia na nye madia samre na mma no efi ahodo miensa adibida enti manua adehie na osade ma ono na na mankunadi ewe otoso mienu ya ene dehie ene ni nua ba nana anase ne maame oba hema na na me ya hini wona we ya adehie enti bebre claim say we ya adehie because we di be pay when one nana no adi na enso wonya adehie eno na eyi time na nana Dormaahene kan se me koya enka family ensa na obegbaje me so na enso wono ye adehie no kọ ho no okọware ye wo ya domafo asefo owom enti Sante hene mpeso obegyaje aka says mumfam free ho na say no o se da bi ebi ana no kore kakra bi wom enti odiama committee eye sa friends say eye efa ana say on said me kan say akuakuo ene wachiche echem ebi ye
jase ebi ye chidom ebi ya nkobia enti saa fekuo a Berekum ka ho no wode asem na ma saa fekuo no mu committee a won na wo kwa oguso a wo hwe na waka enti sese no otumfo twan muaye a wode beba wode ba na se eye no kore se wona wo kan wo ya adehye dia ene na hema ni option bia se obeji won fedwa atoa no oji dwa atoa ni wi a afe na no ne abusua pani obe consult abusua pani ne wona wo so no kasa na wahwemu ayi baako e de akoma esi ahenefo so obeji na tomu a enti sa na tie enti abrante e boni bi enim boni bi enim mefa saa kwanya so na ma kire mo a munnim Berekum abakwasem no munyaika na ni nyina no enye obi a eye na Dormaahene ya na niama na wo ye no abia sebe yo be destabilize those states ni nyina na yakoka se Asante hene ba ha ba ye dai mi ho anso nso de onya obekoboma no kura de ye ba akope ade na Ghana fo ye mpe no kure obi a say no ye high court judge etimi bumra so say me de me ye kan me me bumra so abonofu anti me wa so it's just just a pe as a humoburo bi from bono for enya sa na ye ade. He just works on emotions of people to satisfy his own selfishness. Enya sa na ye ade no kure ye ba akope no kure ye ba akope. You can form your own kingdom somewhere. Sa emra Asante hene peja jape kurum no akwahye drobo achi oni suma mo se yampene adan a jape kurum hye drobo ase. Meanwhile drobo no papa ebetena jape kurum na saase so jape kurum ne de ne ho ena drobo betena jape kurum asaase so ne ba ne sen eno ono na ba betena onu moma wabehye na wabetam na hye na se abra won konfa no eno Asante hene peja no na ne wura fi se drobo na nkasa mu Asante hene peja no peja jape kurum eno ni ye de moja hwie agusa ye no akosa ena de owie ya mo asa beta ye hu se ye nyina ye ba ko enti nkebe ya nka munya ya Asante man kro sa hwe difference ewom mode mo hu nipa obi a wo ben wo Asante man peja no a na aye mojasem nenso so emra aban pese opeja sunwane eye ne man hene a awuadumase hene ko ogobusa Asante mema ho kwan me mpeja because sunwane no ye awuadumase kontre ena kontre no awuadumase no so ka Asante man de Asante hene ka kire say mano kwan na wo mpeja sebe ya di asundwie beba na sunwane edi obuo ni ani die bekoso ama wo se na wo ye ni nua pani ena wo ma akwan me peja no enso ne sunyafuo bi kura enim o ma adwere ye o mo se wo mo so chen awu adumase enti o mo mfa awu adumase ho eje ade hie no a edenim especially obi ti say na nakwamu hene sunyan se wonim so wo kan ye eno na mre bi mo di na tem no kura nso no wo kan ye Omi ni no kore na asundwie mra omamu medamu ase next day me sa ko ba bi foforo